pay on the social say, airports are still people in India. There was an example with John Chain, only 3 years, now no anybody more than The second reading is taken from the book of Philippians 4:4-7. Final exhortations. Rejoice in the Lord always. I say it again, rejoice. Let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Do not be anxious about him, but in every situation by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Whatever you have learned or received or heard from me or seen, put it into practice, and the God of peace will be with you. This is the word of God. Amen. Thanks be to God. St. Luke's Gospel, chapter 22, reading from the 24th verse through to the 30th verse. St. Luke's Gospel, chapter 22, verses 24 through to 30. Until Lucas Sempa, eti eduonu mienu, kan in Cheswo eduonu enan, ekusi ediasa neso. Na akasakasa bi enso ba wo mu se, wo mu hwan na obebu no kese. No se won se, wiase amanaman ahemfu di won ho won so ahensem. Na wona wodi won so tumi no wo frɛ won adefo. Na modie monye saa na emu di o ye mu kese no onye se ekuma na de oye otitire no onye se dia oso. Na why na oso dia otie biane ho anase dia oso. Enya dia otie biane ho na medie me wo mu se dia oso. Na money one a da so kame ho me sohwem na me nso se dia meja eyi ahinie ama me no sara na meyi mama mo na modi na mwanom me pono so wo mahinie mu na matna ahia esu ebu Israel so ko dumie no aten Christ mo ade she radi Yesu Kristo asempa konkon eni.
Jesus. Answer of Prof. Reverend Professor Bebano, Doctor Bebano, me and Yomba, now this is a pen, Prof. Emma, daughters of the glorious Jesus. Yenanahima is celebrating 25 years. The son said, yes, so now this year, any year, Mampon, the microphone, so a home, and I get to be free. And it's here, Waha said, yes, celebrating Yenana 25 years. Yam Botin, Yan Sam, Jie, Audi, Adro, Yenana, eradication in our
man for mine. My dear, someone na mu say younger generation is so and ma na mu yi no bai on so aba abeti asantemani abeti ma for mani na wati yania wo ben na ni enti enen ayasida ene di mewra na yeda si de nimnie ene di podansi ma se meka alahima on se ka krabi achiem nyamia to meni dia adwuma e o peace council ye di nsawoso bebre na niema kakra bi hu no ho ye tenya mi ase ebi a munnim timei kakra di minim se da ase bre otumfo no na da be ni panimfo eleja na na no ma hu ma no le di mo fa chem munyina me akoloji mu de di kan pa ni fa no le se odo nyame osro nyame osu nyame esa se onim se so nyame ni mo on timi yahyi enti akonya ba okoma poli kumasi nkra kwantu otu no plemu ni ba bia ayo nyame ene ne ko ero ne ba enti nyame amon obia odo nyame no so nyame no feri nyame ade ba ko pesa grafa na na hima ho se oyobia o subamba suban etbi di papa achiri bebre ne suban so si di pa bi kwa ebra ye na na da sibre yi ne ne man wo betia obia ti ne ho aseboni bia na kwati ne ho aseboni bia enka ne nyina wo obia opekoroye opekoso opeputu oyobi so opese opon ni because fie ni na se fie ni enseni nkola bi wie clear university o ye PhD any masters na me call special graduation me ho na hima so ba no so be graduation ajina botika na boss body mo se be rabi say no bia on person o trasi na abafo kwantempa na mo tu aye tubo you tu edijam ti baby o won body ebio ye adwumade anka obatsira na no ko rasu bite jadi akanya ogaketwa ko sala nan ka wakana na hatu ko wakaka mo rasu ko to no wojinchia na nani ya kufanya oyesa efata enso obrini mojani brini bidiem eye adwuma sabia ebe hweso ama mofra Shima Omubadina, and your role model of character, of passion, of hard work, or nona, we are celebrating the Nana Ayobia Brunibaka said, sacrifice or to watch a home. Many of you are peace council. Or just another, so up, wash the jeans, t-shirt. And the young and Papa Cabos on Yagokra because they were 12 years and you bring on the 6th a meeting to Massa. And I do now about my pump, but 2 number 7 morning by 8, 9 peace council near Zen. But Pia in the Kubia or Yin Yam a year and yet Emma a year for Yadia or Yamahut. Or yema share with you now. That's a bread. That's a say. We share with you, say, we need you. Obey you, not the mind. Now, when you if you are never come, na hobrasia. Yasa timem hadi skregachi no vidika. Na kawo sa na biya we so. She is approachable. On no floor, PM. So only some grandpa, I can't see them walk. Such when to pictures. Bambi, I don't know, diamond support.
wɔde kɔtoo baabi wɔde kɔtoo na akura bi kɔfa hwene yɛ akura kɔpo ne diamond enti adeɛ se na kɔpɛ wɔn a wɔn ekum nkura sɛ ne wɔ diamond ne to me dɛm ha akura bi abɛfa mi edi bɛpɛ akura ne kum ma mi deɛ wɔkum nkura no bi ne turo hɔ a nkura bɛyɛ 300 na baako pɛ te nkyɛn 300 ne nyinaa bo na wɔtwe ne turo pee na wɔde kum de wɔte nkyɛn no yɛpae no no na diamond no hyɛ kuru sɛ yɛdɛ na wɔkum sɛ wɔn no wɔwi a diamond no wɔse ebinom wɔ hɔ a wɔn yie a wɔn mfɔ wɔn mfrɛ nipa edu hu wɔn ano ɛwɔ wɔn na wɔka wɔn eti baabi a wɔkɔ bi nuanom politicians abusuafoɔ ne adɔfoɔ deɛ yɛn bɛ pɛgya obiara nso ofiri nipa mu ti fa ahyehyɛ nipa mu na ofiri baabi a wɔ a nipa a wɔde wɔn nan no wɔn anam san de wɔn nan na next sponsor ɛfɛ sɛ ɛde hyia wuhu sɛ esimasi ɔbɛnkyini ehia ne sɛ ɔso ne ma ɛyɛ nipa a bɛso efiri ebio na wɔdɔ wɔn apɔnma ɛnyɛ mma sɛ yɛn nyinaa ɛna yɛhyia ɛnam ɔdɔ ɛne ahofama ɔwɔ na ɛnsesa da ebire bi yɛkɔhyia wɔ ase 1983 ɛkɔyɛ convention na enua bi efɛ ne paa William Oforiata ɔpilɛsɛ do bɛkasa ɛna ɔka asɛm bi sɛ ebire bi na aberanteɛ bi twam ɛna ɔhunu ɔbaa bi a agya ahyehye no ama ne ho nyinaa yɛ nkutwa na ɔbaa no a ɔma mmienu na nkwadaa no nam ne ho na ɔda firi no soso no ho ne ade no ɔma kyerɛ wo ho ɛmfiri ɔbaa no bɛrima no gyina nkyɛn no sɛ nkwadaa paa na ɔma ni so adeɛ awu na ɔbaa yi ayɛ basaa ho no ase wɔn tetateta no saa ɛna obi ti saa ɔbaa yi na ɔyɛ adwuma ɔkɔ adwuma ɔkɔdwa kɔdi na ɔbɛn ne gya dan fie nɛɛs ne gya ne hye no fire service wofrɛ wɔn awunya wofrɛ obi awunya ɛna ɔbɔ nwura ɛm ne ma na ɛhye no wɔyi ne ntoma ɛkata ho de hyehyɛ nkwadaa no ɛna ɔfa agye no mu baeɛ nti ɔgye nkwadaa no nkwa na emu ne nipadua ne deɛ ɛhye ɛna ɔkaa Yesu sɛdeɛ nti ɛyɛ asɛnnua no yɛdɔ emu dua ɛsɛ sɛ Yesu gu mu ayɛ nana fa ahoto hɔ ma mpɔmma no adeɛ baako pɛ ne sɛ mu nsɔre amoka yɛfrɛ mu nsuo mu awia mu meba no wogyina hɔ ma mpɔmma no sɛ ɔmo yi nhwɛmmɔ da ɛfiri sɛ mampɔmma yɛ ɔbɔ ohi akoma kɔdɔ nkyi ɛyɛ ɔdɔm ɛyɛ ɔman bedima no si nnipa a ɔyi na n'ahem maa ɛso mɛhwɛ ne ho nneɛma bɛyɛ mmienu a mmiɛnsa mɛka na aduru otufoɔ anim deɛ di kan na believe in environment and environmentalist Ghana ha baabi bebree galamsey dɛfo yi ɛsɛ yɛ man nanso so wotene baabi a wɔn sɛ ma wɔn ne deɛ wɔsi na saasi so deɛ ɔbɛ minisita ɛno ti honourable minister nana sɛnana ne wo deɛ asɛm a mmewisa ɛnam so gya sɔɔ sɛ wɔyɛ environmentalist nti ɛyɛ asɛm na yɛhwɛ sɛ asanteman ɛyɛ saa galamsey na ɛyɛ sɛ yɛ ban ɛbɛkɔ so ade baako a mɛsua na nso buroni bɛka sɛ pragmatism wɔyɛ open ɛno nkyi na wohwɛ ma mpɔnma mu a nnipa ahoroɔ yɛwɔ ma mpɔnsaase nyinaa so obiara te so berɛ a ɔte so te sɛ deɛ ne dea ɛnyɛ sɛ fabio owu nanso so ne nyinaa boa ɛma asanteman ɛkɔ so ɛno nti mesrɛ mo saa suban na ɛda na asebra so na mebu no ɛwɔ no ho sɛ wɔyɛ very very pragmatic and open momma yɛnsua yɛ nyinaa mfa ɛne adwuma mensan ba nana so last one na afei mede masɛ bɛkɔ wie nana yɛbi ɔka no adwene wontimi nka ne nhyɛ da sɛ ɔne ne yɛ meeting a ɛno deɛ kyɛ sɛ wɔnya taking position no no sɛ writer nti saa na ɔteɛ ɛnyɛ ahantan ɛnyɛ ahomasoɔ wɔn respect obiara view wɔn nso so ɔwɔ bi sɛ ne wɔfa ɔha yɛ
enti mo nso mo accommodate na mo nyinaa mo ne ne mo ɛnyɛ adwuma ɛwɔ ɔman no ɛnyɛ nkɔso sɛdeɛ akwatafoɔ du no kɔda nyame ase na nanso so malahema wɔda nyame ase wafei
ɔgye penny na ɔyɛ saa de fɛfɛ ɛde maa me nipa a ɔposti wɔn ɛwɔ fie ɛde maa me mede boaboa me ho de bia yɛbɛkɔ conference biara sɛdeɛ ɔfi tii m'anim maa me no yɛkɔ conference bia bi nsi da na wɔn ɛrehwɛ sɛ ada baabi a yɛakɔ no wɔn nso so ɛbɛyɛ saa na ɛnɛ ne nyinaa wɔn ka sɛ mampɔn conference a yɛyɛ no wɔ ɛha no ɛtwa conference biara yɛkɔ nti sɛ megyina ha megyina ha sɛ archbishop yere megyina ma all the bishops' wives all the clergy spouses a ɛwɔ asante mampɔn ha ekura citation ketewa bi na mepɛ sɛ me president ɔyɛ mɔda ɔbɛnla ɔkan citation ɛma citation in honor of Nana Ejakuma Dufie II, Asante Mampong Hemana. On the occasion of the 25th anniversary celebration of the Queen Mother of Asante Mampong, Nana Ejakuma Dufie II, the Anglican clergy spouses of the Asante Mampong Diocese express their deepest gratitude and adoration. Throughout her remarkable tenure, she has been an unwavering pillar of support to the community, extending her kindness, wisdom, and resources for the betterment of all. During the National Conference of the Clergy Spouses Association of the Anglican Church of Ghana, held in Ashanti Mampong, Nana Ejakuma Dufie II graciously hosted a lunch in honor of participants upon the request of the Archbishop's wife, which demonstrated her commitment to the empowerment and well-being of those who serve the church. Her generosity not only provided substance, but also fostered an environment of warmth, unity, and fellowship among all attendees. In recognition of Nana Ejakuma Dufie II's dedication to the service of the community, the Archbishop's wife, Mother Superior Christina Ben Smith, the Bishop's wives of the Anglican Communion, IPG, and the clergy spouses of the Asante Mampong Diocese celebrate her contributions and extend their heartfelt congratulations on this milestone anniversary. We wish her a happy anniversary and success in all her future endeavors in outstanding leadership. Signed, Mother Superior Christina Ben Smith. Citation Doctors, my true one be background, I'm more opportunities. The whole
pai mamãe pela ele se mas Jesus e a santa mãe ama ele Jerusalém ma homem olha bem a mim foi assim até primeiro dela Senhor Envie ma peito a cidade de novo. Aí mas o Beijão o Beijão o Beijão na foi uma taça. Foi iguaie na o Beijão na o Canfu. Eu vai. Eu gosto de mano. Terarine amorti adi menos orashama detecti bulimano dera mas que batemani era isso daí pa é foguinho na minha perninho era one year ago, one year time Saturday. Not two from 1 year again a year. It was 1 year about Raguya or Bar and Frisha and Farm. You're a little something. Escucha, observa. Rabbi, the oil of favor. Amen. The favor of the Amen. The favor of the Father. Amen. God makes you see you at all times. Yes, Lord. When it is dark, let your light light. When it is slippery, God carry it on your back. In the mighty name of Jesus, we pray. God's graciousness and protection. We do commit to the Lord, bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious unto you. May Jehovah let the light of the hand upon you and give you God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, bless, preserve, and keep you all. Even now and forevermore. Amen. Monza